Nka ate fie na nka ateɛ mu a na nka ɔno nso hyɛ musieyɛ na wagye so. Ka w'ani bɛgyina wo Na nsa waka ano kyerɛ adwuma. sɛ kwaku nha ho na nkyɛ mɛba. Oh. Ɔnso akyerɛ mu. Ɔkyerɛ mu. Nka wofrɛ no a Ka bɛgye wo na so. wagye wo so na waka kyerɛ sɛ fia ama ama ne haw so ɔse kookoo no wɔfa ɛyɛ naawɔtwe mmiɛnsa pɛ na medi no asama do mɛsan aba. Ka bɛfrɛ nso mɛgye wo so. Nkyɛ sɛ amen. Amen. Wɔse nka wobɛfrɛ na nka magye wo so. Nka w'ani bɛgyina wo nsa ano adwuma no. Meka kyerɛ nka obi a wawuo nka ɔbɛsa abɛfa no aborosan. Ka deɛ nka bɛhu mu nnwuma nkakra Ka nanta nanta bɛsa abɛfa no kaa. Hwɛ. Nti wɔn tɛm de sɔ ataadeɛ no sa na wɔn apagya ne mmoa no nyinaa na wɔn ansrɛ di akyire. Wɔbɛtena ase bɔ ɔbra sɛ nipa. Yɛ deɛ ɔno pɛ bɛtɛ ne brɛ so yɛ no ɔwɔ awie yɛ. Amen. Amen. Na ne ka sɛ mmesi so obi kɔto sɛ kusi apora ɔfa ɔfa ɛsɔ gya de tum ama mmoa no bi aporo gu bɛ fie ba hɔ di. Wọ́n aseɛ bẹ́ẹ̀ni bá a ne so nfasuo bi ɛwɔ o asɛm a Job ka asɛm a emu odu ti asɛm no ye Job 17 12 yɛn fa nso kakra Job 12 to 16. Ɔsɛ ɔde anadwo yɛ awia. Nipa da sɛ ne bɛwu ɔde aseɛ ɔbɛwu sɛ nipa bia wɔne ka fam so a esuma duru wɔne han ntam a ɛdeɛ bɛn ate wɔsɛ ɔde anadwo bɛyɛ awia. Na ɔse han bɛn deɛ esum wɔ. Na han bɛbɛn deɛ esum wɔ. Sɛ mede asamado yɛ me fie. Nipa dasani o, ɔbɛtwi afiri ɔno ne fie. Na ɔde asamado ayɛ ne fie. Na mato me mpa esum mu. Awurade, ɔbɛto ne mpa wɔ sum mu. Na mase adamena sɛ m'agya ne wo. Na owie a waka kyerɛ adamena sɛ, adamena, sɛ sɛ m'agya ne me na ɛna de ma bɛhyɛ ha yi. Wɔn atena se. Agye me tiri sika. Yɛn me tiri so nsa. Yɛbɔ me tiri so bena. Baabi a de mi abɛhyɛ ni. Nti fa me yɛ ba. Ɔbɛka kyerɛ Adamena sɛ m'agya ne wo. Ne mmoa sɛ me na ne me nua baa. Na ɔka kyerɛ mmoa sɛ toilet mu mmoa o. Me na ne me nua maa ne mo. Nti sɛ nyame yɛ adom na akɔ bɔ mba so. Na akɔhunu sɛ mmoa birikabirika ɛbɛtɔ biribi. Na ebi yɛ wo maame na ebi nso yɛ wo nua maa no. Toilet mu mmoa no o. Montie ne yie. Gyeme sɛ amen. Amen. Onipa dasani bɛfiri fumuna. Wɔde aseɛ. Amena wɔbɛfiri efunu amena no sɛ agya. Na wɔfrɛ toilet mu mmoa sɛ. Me na ne me nua baa ne mo. Me nua maa ni, me na nom ni. Na afei he na m'ani da soɔ no. Gyeme sɛ amen. Amen. Na afei wɔbusa ho sɛ, sɛ me na ni na me nua maa nom ni na adamena na ɛyɛ m'agyadeɛ a m'ani da soɔ wɔ he. Na deɛ m'ani da so no, hwan na ɔbɛhunu? Ɔhu sɛ deɛ ɛsi deɛ, obi a ɔse deɛ m'ani da soɔ no, hwan na ɛbɛhunu? Ɛbɛsane akɔ asamado. Ɛsane akɔ asamado adabaa mu. Ɛberɛ a yɛn nyinaa home wɔ mfuturo. Nipa dasani home bɛwɔ mfuturo mu. Ɛnɛ sɛ wode obi akyi anaa obi de ka atwam na anam fam na mfuturo ba a adɛn na driver yi wobɔ mfuturo saa wodi ka gyeme so amen. Ɛberɛ nsɔre a wɔsɛ wohome mfoturom nti wodi ka but ɛberɛ bi bɛba wɔhome nyina bɛwɔ mfoturom wobɛbisa m sɛ sɔfo obi wie wɔhome bɔde no deɛ ahome o but ɔkra no home. Wọ́n aseɛ. But ɔntumi mma teasefoɔ asase so bio. Efisɛ bɔde a ɔde ba nante saa teasefoɔ asase so na porɔ. Ɛna ne ka asɛm bi. Obi wu a, ɔkra no firi mu na kɔ gyina nkyɛn. Gyina a wɔgyina hɔ no, ne nan nsi fam. Sɛ ɔntumi nte asase so. Na wɔhwɛ bɔde no. Amen. Sɛ ne berɛ sɔe ɛna ɔfiri mu a ɔfiri mu a ɔhwɛ bɔde no a na wabu n'ani tie na wadan n'ani. Ɛte sɛ deɛ obi akɔ fuom aba na wawura ne kokɔfoɔ mu agu hɔ. Ɔdware wie a wɔnsa nkɔfa nyɛ adeɛ bɛn nhyɛ. Saa na ade no teɛ. Wote aseɛ? Nipa biara sɛ owura no ataadeɛ no gu hɔ a wofura ataadeɛ no a wɔnye so. Nti no bia meka biribi sɛ mom yɛnyae patapaa na yɛnyae ayesɛm yɛnyae tu no miniminim yɛmfa ntoɔ. Kyɛ asɛm no ye mewɔ wei kyɛw mewɔ wei kyɛw yɛmfa nto hɔ. Ɛfiri sɛ nipa nhyɛ hwee. Yɛka owura ho ɛyɛ ataade a yɛpam ahyɛ ɔkra no ɛna ɔkra ne bra so so ɔso ɔworɔ. Owura no nyinaa na ano no. Amen. Yɛhyɛ mfie ama ɔkra no yɛ ɔde ataadeɛ no hyɛ na ɔde aba ne nam ateasefoɔ asase so. Ɔbere no so a ɛso wɔ no kwan mu o, ɛso wɔ hospital o, ɛso wɔ fie o, ɛso wɔ wira mu o, ɛbere no so a ɔbɛworo ataadeɛ no agu hɔ. Wate aseɛ? Nti yɛn wiase bere aka yi, moma yɛntena ase ma honam wei. Yɛmpɛ sɛ daakye yɛkra baabi a ɔbɛyɛ deɛ bɛn ɔbɛkɔ. Yɛmpere. Nti ma odwamanfoɔ nyɛ n'adwamasɛm na nsabofoɔ nya nsaweɛ na akorɔmfoɔ nya akorɔmsɛm. Sɛ deɛ woyɛ nyinaa no boa nipadua wei ɛmoa ɔkra. Meka asɛm bi sɛ wowɔ ntaadeɛ thousand a ɔkra no wɔmfa ho. Mpaboa yɛ 2 million ɔkra no mfa ho. Da biara da wi nantwinam ɔkra no nwi bi. Ma yɛnkum nnwan ama nwe ɔkra no nka ho. Sika a wobɛnya no wiase nyinaa no ɛmbɛnɛfɛte ɔkra. Ɔde aseɛ wosi amorose ɛtoa so 20 ɔkra no wɔwɔ dan a wɔda mu dada ɔmfa ho. Dɛ wɔte aseɛ ɛfiri sɛ mehu no dan a yɛsi na yɛsa atam akɔhyɛ dan mu. Nti ɔkra no deɛ baabi a ɔwɔ no Nyame na de no ahyɛ hɔ. Nti ma nyansani nwene baabi a daakye ne kra baa deɛ bɛn ɛbɛkɔ. Nyansani hwɛ yie na ne Nyame ntam ansɛe. Hwɛ yie na wɔmpo Awurade a ɔbɔɔ wo. Hwɛ yie na wɔnyi Awurade anyina nkyɛn anyɛ w'adwene sɛ mmea me ne mmea. Hɛ! Deɛ Farao yɛ yɛ nyinaa, wagya Misrim hɔ. Deɛ Farao yɛ yɛ nyinaa o, wagya Misrim hɔ. Nyame da so yɛ Nyame. Ɛdɛn na King Belshazzar wanyɛ? Ɛdɛn na Nebuchadnezzar anyɛ? Ɛdɛn na Nabopolassar wanyɛ? Ɛdɛn na Nimrod anyɛ? Deɛ wɔn yɛ yɛ nyinaa no, wɔn gya. Gyeme so amen. But Awurade da so yɛ ne Nyankopɔn. Tie me yie. Idi Amin, deɛ ade na Idi Amin anyɛ. Wote aseɛ? The whole Africa na obi asuro no. Ɛdeɛ na Gaddafi anyɛ wɔ Libya. Mebisa mo. Ɛdeɛ ade na wanyɛ. Maame nka Adolf Hitler. Ɛdeɛ na wanyɛ no wɔ Jewfoɔ so. Germany di ade na Adolf Hitler anyɛ. But one day Nyame se this is the end of you. Wɔn nyina firi asase no so kɔ. Monte ha yi. Wɔn nyina kɔ. Nyame da so yɛ ne Nyankopɔn. Ɔteasefoɔ bi antere ansene ne kɔn wɔ Awurade so amfa ne ho nni. Sɛdeɛ ɔteɛ biara no wahyɛ wo nna to hɔ. Gyeme so amen. Meyɛ graduate. Meyɛ professor, meyɛ doctor, meyɛ lawyer. Ɔwɔ ayɛ abɔdini. Na no kora nimdeɛ no a wode kɔɔ sukuu a wokɔnyaa no Nyame na de ma wo. Mebakyɛ wode aseɛ. Nti ɛyɛ wayɛ adeɛ. Nyame aboa ma saa nimdeɛ no nyinaa woanya. But mebisa wo sɛ wo ne Awurade ntam te sɛn? Ɛno ne ade titiriw. Anɔpa yi mesrɛ wo ma ɔbadwemma nwene nkwakyiri. Ma ɔbadwemma nwene nkwakyiri. Yɛba yɛ asoa me. Meto m'ani hwɛ ɛɛ wɔde sɛ MTTU foɔ no office soa me. Wɔn de young lady bi ɔyɛ prosini wɔn de ne ba na bɔ hɔ. Nti metwa m'ani a mehwɛ ara me sɛ oh young lady nice lady say why. Nti na me ne wɔn ka na me se nansa yɛ polisifoɔ ne wu dudu. Kɔsoa me ha nkoa ne last year me huhunu bebree. Wɔn wɔn a wɔn nso nyinaa yɛ young ones o. Wɔkɔ hospital at the same time. Nurses and doctors. Wɔn a wɔn nso wɔn bɔ nipa ho ban no. Kwaa ne yɛ korɔ. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ meka kyerɛ owuo wɔ hɔ yi ɔmfɛre wɔ bi a. Sɛ woyare na sɛ dɔkta ma waduro no ahotɔ a ɛnkyerɛ sɛ wowie nanso yɛ. Wo bɛɛ na anya adeɛ bɛn ɛnsoe ɛnka sɛ dɔkta no yɛ powerful. Dɛmɛ sɛ amen. Wobɛkɔ ne ɔno dɔkta no ɔmo obi aduro no na oxygen hyɛ ne hunu. Doctors bɛyɛ sɛ 20 bɛtwa no ahyia ɛde honam fam nimdeɛ ayɛ nyame sɛ ne bra so ɔbɛkɔ. Wate aseɛ? Nti wɔn yɛ a na mmienu akɔgyina baabi ne wɔn awosuo wɔn ti. Na wɔka sɛ no ɛne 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 ideas we are fine out but amfa. Sese no ɛneɛ okay okay yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ ɔde yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ yɛbɛhu deɛ ɛbɛyɛ ne yɛde screen atwa no. Nti apart from nyame bible sɛ so ɔnsi dan no a dansifoɔ yɛ kwa wanwe kuro no ɔwɛmfoɔ siri ho pɛ kwa. Hmm, Yɛnhyɛ saa nneɛma no nsɛm nipa bia nkwa ɛwɔ asafo awurade nsɛm. Nti woyɛ wosi so no aso deɛ nsa na abɛtɔn ama amanfoɔ anom abɔ dam a meka mo ate. You can't control your soul. One day you die. Meka nokorɛ. Wɔn a motɔ nsa no, ɛbɛyɛ bɛtɛ sɛ mobɛsakra mo adwene na moagyae nsa tɔn. Sika deɛ ɔde bɛbrɛ wo, bɛtɛ wobɛhwere wo kra. Wade aseɛ? Ɛna wo nso a wotɔ nom no, ɛbɛtɛ sɛ wobɛgyae. Tie ne yie. Nom no deɛ wobɛnom, bɛtɛ wobɛhwere wo kra. Metu obiara fo because mmerɛ yɛn ni nka so. Yo, mehwɛ metumi kyerɛ sesese ehuru. Teacherfoɔ a wɔkyerɛ adeɛ ma nipa bɛnya nimdeɛ. Wobɛkɔ sukuu mu na ne poster bɔ hɔ. Wobɛkɔ sukuu mu na teacher ni ne poster ne bɔ hɔ. Adeɛ a wɔn sɛ ɔyɛ teacher wei na ɔkyerɛ French. Wọ́n yà sẹ́, bosomfo a wɔn duro ɛntumi escape death. Bosomfo a ɔno nso ɔma duro no wobɛkɔ na nana awu na nkuaba no gu dɛm nnua no gu dɛm wode aseɛ mede nyame de srɛ obi a mesrɛ mo ɔbadwo ma wotie me fa homa Jesus Christ ɛbɛboa wo only Christ alone Matena ase na masese, na deɛ meka nyinaa nso yɛ nokorɛ. Merenni atorɔ. Job 14 nso ka asɛm bi. 14 14 yɛnhwɛ adeɛ wɔ hɔ. Job 14 14. Ɔbɛka asɛm bi. Sɛ onipa wu a ɔbɛtena ase bio. Obisa question. Mo a mo sɛ obi awu na wakɔwu wɔ nkaaweɛ. Na nka wo nana a wowo maame nka ɔmfa nkwadaa mmerɛ wo. Akɔwo baabi foforɔ. Nka mmabaawa yi a wowu yi a wɔn wo da yi ka obi a wo de ne mma ba. Tí a sɛm yɛ. Ɛna owu yɛ ɛna ekosi ɛno na wakɔ tena ha. Ɛyɛ atesɛm ɛyɛ nsɛm hunu. Hmm. Job se. Job 14 14 wɔsi sɛ onipa wu a ɔbɛtena ase. Obisa kɔsɛn sɛ onipa wu a ɔbɛsa atena ase bio. Nka m'akodie nna nyinaa mɛtwa akosi sɛ me nsakyera bɛba. Answer is no. Wɔntena ase. Wọ́n ase answer is no. Na sɛ nka obi awu a nka ɔbɛtɛ gɛti kura ɔbɛkɔ akɔ piem. Ɛdeɛ no korɛ. Ah na nka wɔ mi kɔgye visa yɛ dɛ. Mewu a na nka ma gɛgye Amerika hɔn. Nipa bɛ fɔ so kunkum ne ho. Na nka ma kɔ tena Amerika na agya. Mekɔ visa mmienu na ma nya na ma kum me ho. Kum me ho afiri Ghana. Na nka ma kɔ pia Amerika. Asebo ampo. Ana na boa. Na nka ma kɔ pia firi Amerika asase no mu. Ah. Agye flat bi na me tim. Kunkum yɛn ho afiri Ghana. O ti aseɛ. Kebi ti Israel mi kasa yi kebi akɔtena hɔ. Ka Jeremiah ba abɛwo. Ka Isaiah ti ne fie. Job se, Nipa wu a onipa wu a ɔbɛsa abɛtena ase bio. Nka m'akodie nna nyinaa mɛtwɛn kɔsi sɛ me sakyera Wote bɛba. asɛm a ɔkae? Nka awoyɛ no a ɛdi kan no, nka ɔmfa mfa akodie mu. awoyɛ no adi kan na ɔbɛtena ase ansa na wɔwuo no, nka ɔmfa mfa akodeɛ mu, nka ɔbɛma n'akodeɛ nna twɛn. Na owu no ɔsɔre a, n'akodeɛ nna no aba ne ne age time no. Ɔde ase, wɔsi nka m'akodeɛ nna nyinaa nka mɛtwɛn. Akɔsi sɛ me nsakyeraeɛ bɛba. Nka bɛfrɛ na me nso mɛgye wo so. Wode aseɛ? Nka ate fie na nka ateɛ mu a na nka ɔno nso hyɛ musieyɛ na wagye so. Ka w'ani bɛgyina wo nsa. Waka kyerɛ sɛ kwaku nha ho na nkyɛ mɛba. Wɔn nso ateɛ mu. Nka wofrɛ no a na wagye wo so na waka kyerɛ sɛ fia. Ɛma ama ne haw so se kookoo no wɔfa a, ɛyɛ naawɔtwe mmiɛnsa pɛ na medi no asamado, mɛsan aba. Ka bɛfrɛ nso mɛgye wo so. Gyeme so amen. Wɔse nka bɛfrɛ na nka mɛgye wo so. Nka w'ani bɛgyina wo nsa ano adwuma no. Meka kyerɛ nka obi a wawuo nka ɔbɛsa abɛfa no aborosan. Ka deɛ nka bɛhu mu nnwuma nkakra nka. Ka nante nante bɛsa abɛfa no kaa. Hwɛ. Wode aseɛ? Nka deɛ nka yɛ bɛba abɛfa no ne store. Wɔse nka w'ani bɛgyina wo nsa ano adeɛ. Hmm, nanso afei deɛ wɔkae ma no. Nka woka kyerɛ ɔba a wodɔ no ka bɛba w'ani bɛgyina no. Oh yeah, ɛkwasɛm. Nipa wu a ɔnsa ma bio. Sama, sɛ afei deɛ wɔkae ma no. Deɛ aka yɛ atemmuo. Deɛ aka, mesɛ adeɛ bɛn? Atemmuo. Atemmuo. Sama. Deɛ ayi. Ɔbadwa ma wotia me, mesrɛ wo anɔpa yi. Ɛmfa wo life nni agorɔ. Amen. Be very clever, be very serious. Awie wiase wɔ do sese yi wɔ steady a ɛbɔ seven nkyɛn abɔ eight. O ti ase 12 bɔ ya ne six bɔ. 12 nye gyegye kira yi na ayɔ adi nsa fɛn na 12 abɔ six abɔ ano. O ti ase ɛna adeɛ baako ne sɛ ade foforɔ bi ɛni hɔ nneɛma na yɛ yɛ na yɛ retɔ ti. Ɛno a wosɔre na watwitwiri wo se na wadware na wanunu tirim na wasra na wapɛ aduane adi ɔ mekɔ kurom aba na akɔ kurom na wakɔ ne nam ano asa abɛfie na wabɛdidi anwummerɛ na wani akum na wakɔda na wasa asɔre na watwitwiri wo se. Ɛno a repetition repetition adekodeɛ ne repetition wagya sɛ ɛno a ɛno a biribiara ne wasesa wɔm. Dabi dabi dabi. Ɛno ara. Gyeme sɛ amen. Amen. Nti mentra se ma saa nipadua wei ɛnyɛ wɔ hɔ adeɛ kye ana apore. Hmm. Saa nipadua wei yɛbu n'atɛn, yɛbu n'atɛn ma n'adi fɔ. Hmm. Adam redin ɛna yɛbu n'atɛn sɛ dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu. Nti sɛ menim sɛ dɔteɛ bɛkɔ dɔteɛ mu deɛ hwan sɛ mesom dɔteɛ. Mepɛ sɛ anɔpa yi obi a wɔtie me mesrɛ wo Nkɔgye sikaduro na nye nyansa. Ɛne ɛkɔgye nkwaduro. Tra ya akɔgye heavy aduro. Deɛ ɔbɛtumi ama wo sikaduro no, ka kyerɛ sɛ sika no deɛ yɛn yɛse papapaa no ɛwɔ heaven. Yɛse gold gu abɔnten. Nti mebɛgye heavy aduro. Wokɔ aka kyerɛ no sɛ mepɛ heavy aduro, heaven aduro a medi a mɛtumi de akɔ heaven. Kɔnfoɔ no wo sɛ asɛ wo sesɛn. Wosɛ nana sika deɛ menya no wɔ ha mɛwu mu obi afa mepɛ heavy aduro ɛhɔ deɛ ɛsɛ sika no gu abɔnten menkɔ to galamsey ɛsɛ deɛ agu kootaare so mekɔ sa gyeme sɛ amen tie ne yie mesrɛ wo ɔbadwe ma ɛnkyɛ o nnipa mɛdi kyɛ bi asase wei so no yɛtete hɔ kwa ɛ nananom a mo nso wɔn te akonnwa so nyinaa wɔn atena so akɔsi bere bi ɛ woyare yɛ de wokɔ South Africa na ahotɔ wa wobrɛ na nso yɛ ɛna kwasi agyema mpaneɛ bɛɛ na ankɔre widiem nnuro bɛɛ na wɔanom asantefoɔ mu yame menyini sɛ nana ba yare adaa ma mpanimfoɔ ahwɛ no sɛ wɔmporɔ no nadam yɛwɔ special doctor ɔbɛhwɛ nana wɔ fie anaa mɛboa ɛduru deɛ deɛ ne atam no kɔ ne akɔhwɛ no tiɛniye ɛde no kɔ akɔmfa no akyi nyɛ no awuei mepɛ sɛ obi a wotie me no be very wise wobra yɛ so a woyɛ dɛn tiɛniye nti ma onyansafoɔ ɛmfa nsɛm yi John na wotoa so. Ɔsɛ afei deɛ waka amanamɔn. Ɔsɛ afei deɛ waka amanamɔn. Mete asɛm yi hyɛ hɔ. Na wayi m'ani afiri wayi w'ani afiri me bɔne so. Bɔne a wadi nyinaa Nyame ayi n'ani. Wasɔ me mmerɛtoa no deɛ. A wadi nyinaa wani ɛna dwen sɛ wanhu. Na ɔhu no paa. Obi yere no a wo ne ne daeɛ no sika no a wode wɔ obi yɛ no. na atoa no de ahyɛ kotokuo. Na bɔne a woyɛ nyina wasɔ ano na ɔde ahyɛ kotokuo. Akyekyere me bɔne ano. Nti aban sika no a wowia no ɛhyɛ kotokuo mu yɛbɛbie so akyerɛ wo da bi. Mese nipa wia ahodwo na ɔkɔduru asam ado a obi a wawu bi a ɔyɛ debɔyɛ ne bi aka me hunu yɛ anka. O paa ɔnu ne ho. Ɔyɛ du hɔ pɛ na waka shit. Ɛhɔ na ne ba ɔduru hɔ na na ne mood asesa. Ɛhɔ nso de adwensakra ni hɔ. Isaiah 14 9 no ɔse sɛ ɔse asɛm ade a waseɛ ɛka ne ho bɛhyia ba ɛka ne ho bɛhyia wo ɛhenya nsamanfoɔ ma wonyɛ wo yaa ba o wɔka wo nsa gu bu a wogye hmm woyɛ de bɔnyɛ ni ana akɔnate na owuo bɔfoɔ di mirika bɛhyia wo owuo bɔfoɔ di mirika bɛgyina wo nkyɛn ɛbɛka bɛyɛ sɛ 10 minutes ama wafiri wiase a owuo bɔfoɔ ma yɛ a wonkɔ na ɔno abɛgyina hɔ wode aseɛ ɔbɛyi ɔkra no afiri nipadua no mu na ɔyi no abɛgyina nkyɛn ɔyi no gyina nkyɛn a na samado nso abɛwɔ ɛka mu na ɔno adan n'ani kɔ because ɔyɛ adwuma no fast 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 because ɔyi wo no ɔkɔ baabi foforɔ nso akɔyi foforɔ sɛ ɔde aseɛ wɔwɔ bra so na obi nso bra so nti wɔyi afiri mu no na samado nso gyina hɔ ɔyɛ yɛ a ne a wɔka mu ne ayɛ wawa a wɔatu ne asɔ nsa wɔn sɛ ne si wohwɛ bɔdi no ne ɛde wokɔ wɔne tua wo nuanom agyinagyina hɔ a yɛsu ne yɛhwɛ wo wɔn nso ɔnam wɔn ntɛm ne ɛde wokɔ yɛma wo soa ne asam ado to nyɛ du asam ado sɛ wɔm wɔn nso ɔma wɔn nyina ba gye so yai wɔn nso ɔhɔdwo sɛ yɛn Ɛda bia meka meka kyerɛ mpanimfoɔ NPP foɔ mpanimfoɔ sɛ oh. kyɛma wontumi nom ɛne general secretary ne wɔn a ɛkeka ka ho sɛ wɔn sika pɛ no nkɔ fam na wɔn nhwehwɛ nyame akyi akwan. Amen. Oyɛ aseɛ mm. na sika pɛ no nkɔ fam na nyi nyansa o ɛyɛ bata sɛ ɔbɛhwɛ wo kra nkwagyefoɔ no. Amen. Ɛnka nkyɛn sɛ ɔkɔ asɔre. Ayɛ nyinaa kɔ asɔre wɔgyimi. Asekyerɛ ne sɛ na Judas ne Yesu nanam. Nso ɔno wansakra. Nti nyɛ obi a ɔkɔ asɔre asɛm na meka na emu deɛ wahunu awurade na wahunu yie. Wode aseɛ? Momma vice ɛne ne mpanimfoɔ regional ministers ne nyinaa nte. Woyɛ soldier commander I, I thank God for your position but ɛno ntumi favour wo in the judgment day. That's right. Wode aseɛ? Ɛyɛ aban no Ghana na ama position but what about the God? Ntumi favour wo. Wɔne wɔde sɛ police IGP ne deɛ keka ka ho ɛyɛ aban no na ama position fine. Yɛ baalɔto na wofa yɛ de yɛde ama wo. Bɛbàtɛ wɔde aseɛ aban no hwɛ di na ɔsɛ wɔde ama wo ɛna wɔnya ɛno no ntumi nyi wo mfiri atemmuo. Te asɛm no yɛ. Mesrɛ wɔ biara ɛ wɔn a ɛhwɛ abatoɔ soɔ yɛsɛ yɛfrɛ wɔn sɛ electoral commission foɔ no mɛ ɛnyɛ nyɛ no na hia me ɛne ɛne referee na wodie bɛbàtɛ wɔte aseɛ te sɛ kɔtɔkɔ ne ha ase bɔbɔ na obi gyina ntam edi referee wodi ne yie ɛto gye waa wɔn ne ne yie ɛto gye waa na wɔn nkasa no you need to sit down and sense it busa ho sɛ ɛna so. Apart from position a mekura no, me ne Awurade ntam te sɛn? Wote aseɛ? Ɛnyɛ sukuu no a wakɔ no o. You can speak English grammar, so many grammars you can speak, but ɛno nyɛ nkwagyeɛ. Yɛtua wo ka 300 million per month nka nkwagyeɛ ho. Wode aseɛ? Ɛna wo nso te hɔ na sɛ woyɛ Zumi Lion na sɛ ɛtua aka 10 series a ɛno nka nkwagyeɛ ho. Ɛno yɛ mfifire na wosam apadua ne adie aka baabi a wo kra bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛkorɔ. Tiɛ yie. Wontumi nkɔgyina Nyame anim sɛ Awurade me me wobɔ a mekɔtoo Ghana na menya adwuma anyɛ nti na mantumi ansom wɔ. Woyɛ ɔna woyɛ ayi nkwasiasɛm. Ìbàtí wọ́n di aseɛ. Awurade na me mpaboa na me ne mpaboa bɛka sɛ John wɔ na ɔhyɛ size sɛn. John na ɔbɛbɔ asuo no na ɔhyɛ size sɛn. Material dodoɔ sɛn na ɔhyɛ yɛ. Tiɛnie nti Roma ne Anglican na ɔmo tete mu no na ɔdeɛ yɛde eh, nhyira nsuo bɛgugu mo so na ma tafere tafere korɔso so na ma wia saa akɔtoa mo bɔne so. Mɛka no koraa kyerɛ mo. Nti mesrɛ obiara. Asase awieeɛ berɛ yi, you need Christ more than money. Amen. You need salvation more than building and the rest. Amen. Amen. No, nipa mmɔbɔ o. Me sɛ me meto m'ani a mesi awu. Meto m'ani a me maame awu. Ìbàtɛ wà tẹ̀mà seɛ. Who is next? I am the next. Nti me nfama abrabɔ ni agorɔ. Me ne wiase ni anamontuo. Me ne wiase ni anyɔnkofa. Me lifestyle nyina wɔyɛ a mekasa yi ntasuo kɛkɛ bɛtumi atra me mma mu ahwe awu. Ntasuo kɛkɛ ɛbɛtumi atra hwɛ sɛ obi akɔ dwom aba fie wakɔ dwom aba fie UGC wakɔ dwom akɔdi dwa aba fie young girl o ɛna ɔno abɛbie ne pono na wabie fridge na wayi nsuo pɔmpɔmpɔmpɔmpɔmpɔn ɔnom wie na ɔbɔ hwie wawu. Sika FM. Ɔnom anso ata na wie na n'akoma breki. Wakɔ dwom aba nka ɔnka dwom hɔ. Ìbá sọ wá di aseɛ obi tumi dware sra na ɔno ahyɛ ataadeɛ na wakɔforo kaa ɔpɛ baabi a ɔkɔ ɔnu. Sika yɛ wɔn fura no Ebola asɛ hɔ a wɔn fura sɛ ɛbɔ ne nyɛ saa na yɛ wakɔ kra ne maame wakɔ kra ne maame ɔne ne maame akɔdi nkɔmɔ awie. Ɔforo kaa ɔba yoyo. Sogya ni kwasia yi nso te front. Wate aseɛ mmaa afɔdie ɔte front. Sɛ asɛm yi ɛno ne kwan wawu. Sɛ metena ase ɔho yɛ nnipa nsua nyansa no a ɛyɛ simple. Do ɛyɛ simple. Death ɛyɛ simple. Ɛyɛ simple. Ɛdi abena. Hwɛ. Kotwa ahwedeɛ ayi light shock no deɛ ne yɛfrɛ no ahwedeɛ abena. Deɛ ateatea ho. Sɛ wɔyɛ ate agu nsuo no mu na ɔde ne nan si. Ɔkotwa ahwedeɛ. Light ate agu nsuo no mu ɔno nso de ɔde ne nan si nsuo no mu alatrefy no wawu. Waahwe. Deɛ no ne ɔba asɔre wɔ abusuakuruwa. Ne yɛfrɛ no ahwedeɛ abena ahwedeɛ abena. Metaa no. Wate aseɛ? Nti asase wɔ nso no ɔho. Sɛ woyɛ obi a ɔbɛka asɛm akyerɛ wo ama wasesa a, dɔ nipa no. Amen. I am not against anyone. Kwasi Awuah di ata mini atam o. Yɛ atena Kwasi Awuah TV ho. Na fa toto TV na aka ne nyinaa na hwɛ deɛ ɔka nyansasɛm. Kwasɛm paa. Wohwɛ deɛ ɔka futusɛm. Hwɛ deɛ ɔbɔ nipa kɔkɔ ma nipa gyae bɔne. I'm not against anyone. Sika FM. Yo, ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm. Job 14, yɛka hɔ. Job 7, 7 to 14. 7, 7 to 14. Yɛnhwɛ hɔ kakra. 7, 7. Ɔsɛ kae sɛ me nkwa yɛ mframa. Ɔka sɛm bi. Ɔsɛ kae. Nnipa bi a wotie ma anɔpa yi. Remember, kae. Sɛ me nkwa yɛ mframa. Kae, nnipa, Nyame bɔɔ wo a ɔnwene wo a woda hɔ no, na ate sɛ dufɔkyeɛ, na mfasoɔ bi anim. Deɛ ma wobɛyɛ nnipa yɛ mframa. Wɔso ohu nkwa home. Ohu nkwa home yɛ deɛ bɛyɛ. Nti wɔse Job si yɛ akae. Sɛ me nkwa no yɛ mframa. Gyeme sɛ amen. Amen. Job se. Kae sɛ me nkwa yɛ mframa. Kae. Ìbá sọ wọ́n yà sẹ́. Wọ́n sẹ yẹ wo te hɔ a kae. Anka sɛ ɔyɛ bɛrima na mmom yɛ akae. Sɛ wɔn nkɔ ekura wɔde yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛyɛ mframa. Ɛyɛ mframa. Nipa ti sɛ football. Mframa ni mu a wobɔ nkɔ. Wode hwe hɔ ɛndɛɛde. Nipa ti sɛ kae kɔba. Wode aseɛ. Mframa na de kaa ne nam. Nti sɛ mframa no sisi sɛ wom kaa ne pae anaa kaa ne dwo na wiem si fam a waka. Wɔ sɛ wɔn nso a woyɛ nipa no a wonam no yɛ akae. Job na ɛkasa kyerɛ wɔn. Wɔsɛ kae sɛ wo nkwa kura wo ɛyɛ mframa. M'ani rensa ne hunu papa. Gyeme sɛ amen. Amen. Mframa ne sa adepa w'ani nhunu bio. Wɔhu me ne ne hu me bio. Nipa a wɔhu da bia because of mframa no wɔ mu ohu da bia no ohu bio. Wɔde tua me nanso na Wonim sɛ sɛ wokɔ gyi anaa akɔlebu anaa hospital bi na sɛ owu esiw so a yɛmfa aduro nka ho o. Yɛtra ase yɛbɛma wo deɛ mframa ne yɛkɔfa oxygen ne yɛde esiw so. Yɛmpɛ sɛ home no bɛsa home no nsa pɛ. Home no sa sa obi wɔ hɔ ɔtua ne hwene no saa na home no asa na afei nkɔ bio. Yo, mese PV ɔben wui wɔ kaa mu. PV ɔben. PV ɔben. Rollins se adwene kura PV ɔben no ɛyɛ professorfoɔ nsoa tiri ɛna nyame de soa PV ɔben. Nti nipa a na wɔ Ghana nyina nipa a na Rollins suro no yɛ PV ɔben. Nti na wɔn a yɛkyɛ no house arrest no. Ofiri akokare ha yaa. PV ɔben o. Wɔte ne kaa mu. Na mframa a wɔhia mframa a wɔhia sɛ ne werɛ fi o sɛ te sɛ o wɔamfa wɔn sɛ wɔn a yɛ asthmatic patients wɔn wɔ yi a na wɔn yɛfrɛ no sɛ wɔamfa wɔte kaa no mu na wɔwu yi wɔte kaa no mu ɛna mframa no saeɛ. Wode aseɛ? Nti sɛ woyɛ professor, woyɛ doctor, woyɛ deɛ a, wonkɔ wɔ nyame nsɛm. You need to sit down and check your life. Fa ho ma Jesus. Amen. Hwehwɛ baabi a daakye wo kra bɛkorɔ. Sisa, Germany ne deɛ wote o, Canada ne deɛ wote, Italy ne deɛ wote, ɛyɛ home a wohome no nti na anenam hɔ. Meka mo ate, nka sɛ wawie. Wote America, me I don't care. But one day pɛ, Awurade bɛgye ne home no. Ɔbɛka sɛ ɛyɛ yie. Mede ama wakyɛ. Ɛyɛ, fam adeɛ ma m. Wopɛ te wɔnyɛ yie. Menaa no obi bɛdi adanseɛ. Ɔse ka bu ne fa so. Na n'asɛm a ɔka ya obi ɛsere. Kyɛ sɛ nyame na boa me experience bi kakra bi a mewɔ nti mehu sɛ kaa no wɔ na meda kaa na mehwɛ deɛ ɔkyerɛ bi na mesɛ office ɔwɔ na mpie baa mesɛ monye mic no mfiri nsɛm megye me bi wo nyame ayɛ adom ho awua wo sɛ wowɔ experience obie baa yɛ a mebusa nsɛ sii sɛ Ɔsɛ sɔfo deɛ ɔti m'akyi awu deɛ ɔnso wɔ m'anim awu na mehu ya ne sɛ ɛɛ nam sɛ wɔagye me papapapa de nyame ase wobrɛ nanso yɛ wobrɛ nanso yɛ gyeme so amen mepɛ sɛ anɔpa yi ma ɔbadwemma bia ntie me ɛnsɛm a meka no wone obi wɔ asɛm yi firi wo mu. Obi ayɛ ɔbɔne fa kyɛ no. Wadwene obi ho bɔne a yi firi wo tirim mm. because wonim mmerɛ aka. Mm. Wonim abosome dodoɔ ɛne obi anyɛ aka da na mfa obi ho asɛm nhyɛ wo mu. Tiɛniye ɛne bɔne ntia wo nua nya ɔdɔ ma nipa. Obi a wɔsrɛ no wɔ bi ama no bi mm. ɛnyɛ tirim bɔne nyɛ tirim ka ma wo nua. Tiɛniye Gyae adwamammɔ, nsanom, koranosɛm gyae because wobɛtumi ahyɛ ataadeɛ akɔ kagya tia wo mma. Meka dɛ ɔsata Makuro junction ha yi a class 2 panyan wei driver wu wei driver wu ɛna passengerfoɔ no ti mu na wɔn si fam sɛ apem saa no sia no abo wei bo abo wei nso bo ɛna baako da so na wɔyɛ sɛ wɔn pagya no to fam kagya. Driver wei nso awu na passenger no wei passenger esi fam wei nso passenger esi fam. Ɔn sɛ de ade no si teɛ. Nti da bi a meka biribi sɛ wobɛda a take stock. Wobɛda a hwɛ waa wabrabɔ mu na kaakaa w'adwenem. Bɔne bi a wadie na srɛ bɔne fakyɛ na nu ho ansa na w'ani bɛka gu so a waka gu so because anything can happen mmerɛ a wada no. You can die wobɛtumi afa mu awu heart failure bɛtumi akyew wate aseɛ o pressure bɛtumi akɔ high pressure no nso bɛtumi aba low ne mmienu nyinaa tumi kum low pressure tumi kum high pressure tumi kum. Wode aseɛ? Ɛna heart failure ɛno nso tumi kum. Yɛnhwɛ adeɛ o, nti nipa nkasa no. Ɛsɛ obi di adwene nkwan ɛna otwa fufuo no bi saa adwene kasa no deɛ ɛhyɛ ne nkyɛn ha no ɛhyɛm na wɔmene na ɛkɔhyɛ ne menim. Wode aseɛ? Wɔyɛ hai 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 afei ne mogya ɛba. Afei ɔbrɛ ɔmo tam no to kam duru gyi tɔ. Adwene no atwie ne ne mini mu hɔ alɔko no. Hwɛ o. Nti sɛ ɔte hɔ a ɔho ɛnyɛ wadwene sɛ meyɛ ɔga o. Meyɛ na ɔka me sɛ obia nko a waa wobɛkɔ. Waa bɛkɔ. Nti anɔpa yi, mesrɛ nyansafoɔ, anyansafoɔ. Joe mi kootu quotation. Deɛ ohu mi no nhu mi bio. Ohu bio. Ɔne tua mi nanso na mi ni. Nipa ne tua wo, nso na nka nipa ho. Yade da wo na ada hɔ no. Ah. Nso na nka nipa ho. Wote aseɛ? Yɛbɛtu mirika ba gyi yawada, ɛmena yawada, efiada bɛhwɛ sɛdeɛ ɔho si teɛ. Yɛakɔtotɔ kootu ne nkenta a yɛde bɛfira. Yɛatɔ adaka ba hɔ. Bonsi yɛbɛkɔ debate. Yɛnyɛ ne ho adwuma wɔ ha anaa yɛmfa no nkɔ fie. Ebi so yɛnyɛ no wɔ ha prɛko, bi nso so yɛmfa no nkɔ fie. Obi a wɔwura bathroom adware a obi ntumi nhwɛ ɔdagya so. So obi ba no ɔka hey mewɔ ha o na ade ntoma hiri hɔ. Sɛ mɛlɛ de apasoɔ doctors no koraa ɛna de apasoɔ wura wo pie tɔn ne atwa ne kɛ ne atwa ha kɛ ne yɛde apasoɔ no asoma yi afiri wo tirim ne yɛde agu dustbin na wo baa da so na wo bɛrima da so mesɛ Philip ewu yɛ mewɔ hɔ ɛne ɛworɔworɔ ne ntaadeɛ ne bɛrima da so. Ne meka kyerɛ doctors no sɛ monkata no adagya so ɔse sɔfo wokata deɛ adagya so deɛ aduro deɛ ɛde adagya so na ɔkata afei na mehwɛ ne din ɔsi yɛn doctors kora yɛwu ase yɛ a yɛwu ase yɛ a sɛ yɛ a na ɔmo yɛ yɛn nti no wɔnyɛ kɔ te wɔn a na mo nso ɔmo aka ne nsa no ato n'afuru so sei na ɔmo kyekyere yɛ na ɔmo kyekyere ne nan. na wɔn twerɛ ne din ade bɔ mu fɛ mehwɛ din no ma ho sumi ti wote aseɛ nti nipa biara no mesrɛ wo wɔn yɛ duru hɔ oh na sɛ wɔn yi nipa no pie na ɛnyɛ nhunu wo di a wɔn a afiri no yɛyi na ne ato no sɛ gbura yɛyi na ne ato no gbura ne afei ne yɛbɛto no bɔkɔɔ sɛ nipa no that time wonyɛ nipa bio. Emu professors, emu abɔdamfoɔ, emu akɔmfoɔ, mu Rastafarian. Wọ́n yà sẹ́, ọ̀sọ́foɔ ne bɔdamfoɔ da faako. Ɛnyɛ ade ketewa o. Mese, asɔfoɔ yɛ wuwu yie nansa yi ɛna maa mi huru bi. Evangelist Oduro. Baabi a ɔda ɔnnie kɔnfoɔ nso daa. Sɛdeɛ abobɔ ne tirim ɔno nso daa. Wote aseɛ? Nti momma yɛnsusu nyae nsɛm dwaa no yɛnyae na yɛnhwehwɛ Awurade akyiri akwan. Me deɛ meda bia mehyɛ saa da wura wɔ mi nya abɔ da. Amen. Amen. Amanfoɔ ka o ɛna sɔfo awia deɛ ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ n'asɔ no wei ne adwuma a Kristo de gyaa yɛn. Wei ne adwuma a Yesu kɔ wɔde gyaa yɛn. Aberanteɛ, hwehwɛ Awurade. Adwuma a moteɛ from anɔpa nonsia kɔsi anwummerɛ nonsia no, ɛyɛ honam wei na woboa no. Woayɛ adeɛ. Bible sɛ nsa anyɛ adwuma pa ɛnidi. Nti woyɛ adwuma sɛ wo nsa bɛkoa no. But yɛ ɔkra no nso ho adwuma yie. Mfa wo berɛ nyinaa ma adwuma, honam fam adwuma, dwene wo kra nso ho. Nya berɛ ma Bible. Nya berɛ ma mpaeɛ. Nya berɛ ma tenenee. Nya berɛ ma kronkronyɛ. Gyeme so amen. Amen. Yi Kristo mu dɔ adi. Fa nyamesuro bɔ wo bra. Hey, Joe, me time aso. Ma me nkotu quotation baako na me mpɔn. Efisɛ Hezekiel 33 verse 11 na me mpɔn. 33 11. Ezekiel 33 mm. verse 11 na me mpɔn. Efiri sɛ nnipa biara no ɛyɛ sɛ ɛbɛka nyame asɛm mu nokorɛ ade akyerɛ wo. Ezekiel 33 verse 11. Ɔse, Ka kyerɛ wɔn sɛ, mm. Sɛ mete ase Awurade Nyankopɔn asɛm yi, ampa ara, ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ me fɛ, na mmom sɛ ɔbɔnefoɔ bɛsane afiri n'akwan soɔ na wanya Mede wei nko aka ho na mapɔn. Ɔse, Menka nkyerɛ wo sɛ. Sɛ mete ase Awurade Nyankopɔn asɛm ni, ampa ara, Awurade asɛm ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ me fɛ. Ampa ara. Ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ. Sɛ ɔdebɔyɛni wu a, ɛnyɛ Nyame fɛ. Na mmom sɛ ɔbɔnefoɔ bɛsane afiri n'akwan soɔ na mmom sɛ ɔdebɔyɛni bɛsane afiri n'akwan soɔ na wanya nkwa. Na ɔno Awurade hwehwɛ. Wate ase na ɔnam ɔdi odiifoɔ no so kaa. Nti sɛ ɔdebɔyɛni wu ne bɔne mu a ɔwo Awurade werɛ ho. Ɛfiri sɛ ne image ɛkɔ bonsam gyem. Ɔsi ɛnyɛ ne fɛ. Asɛ ɔteneneeni firi mu a abɔfoɔ bɔ hyɛ o. Ɛfiri sɛ Awurade nsa so bɛ fie. Wote aseɛ? Awurade nsa so ɛbɛ fie. Meka nokorɛ de akyerɛ wo. Ankyerɛ wo bɔne no mu. Na masɛm wɔ ɛda bia menya aka da. Ɔdebɔnyɛni nni asase yi so ma me. Abɔnefoɔ no nyinaa wɔ Hades. Ɔdebɔnyɛni ne deɛ watena ne bɔne mu awuo. Na mmerɛ a wote ase deɛ, you can change. Amen. There is a privilege to every human being. Obi a wote aseɛ no, you can change. Sɔfo menom wii, sɔfo menom tramɔ, menom cocaine, meyɛ prostitute, meyɛ dwamanfoɔ, meyɛ wudini. meyɛ armed robber medi bɔne meyɛ sei meyɛ sei you can change awurade se ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ ne fɛ ɛnyɛ ne fɛ ɛnyɛ ne fɛ wɔsɛ ɔbɔnefoɔ wuo ɛnyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ ne fɛ hwɛ asɛm no yi wɔsɛ ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ ne fɛ wogye me so a mepɛ amɛ ɔbɔnefoɔ wuo wɔse nyɛ ne fɛ koraa wonim adekodeɛ nti a ɛfiri sɛ ne image ɛkɔ asama no nti asɛm no yi metɔɔ nyansafoɔ fo ɛnwo sɛ debɔyɛni ɛbɛsɛ wode aseɛ nti na Jeremiah se nsu wufoɔ ɛnyam no na mmom wowɔ so bi su su baabi a wɔyɛ dɛn wɔkorɔ nsu wufoɔ ɛnyam no na mmom su baabi a wɔyɛ deɛ bɛn wɔkorɔ mesrɛ wɔ bia ne a mede ma no si You need to confess your sins. You need to repent. You need to change your mind right now. It's better for you because wonim mfie a aka ɛna wonim ɔbosome dodoɔ a ɛwu anim. Nyame ɔnhyira wo. Ɔbɛnyansafoɔ yɛbu ne bɛ yɛnka n'asɛm.